2016 Friday and officer be your friend Eric Tay Otu. Eric Tay Otu. Oh, your dear officer. Or your prison officer. Prisons officer. Our word. Okay. Now, Sabin, they're not over Kumasi. Okay. And now, Obeka me say. Now, I walk Kumasi or say the court transfer word. Court transfer word. Okay. Now, Kumasi, no, Obeka me say. Now, before then, now, my catcher said, me pay a juma ama me may. And Obeka me say. Say no offer a police pending na protocol abasono ono no wanya protocol no bi enti enipa wode no ekodepo no ska omede eje no wanya enti se menya 60 million e de amano Titi sika ni bi. Titi sika no. Na 6,000. 6,000. Menya 6,000 e de amano a. 3 days pepe oboko depo. Oboko depo. Enti okaye no me forso ya etumrika eko bank. Omunkata na ekuta min. Ekokoji kujina so eje 60 million no ema me de breno eti me de breno 9/8/2016 Tuesday me de breno no na also or the akakumen pakro no okay to me twen edado so ye no anye yi yam frame na o ka kire me say mentwen na wotwe na wotwe mienu me twene afi wadada me sa afi na bosome mienu bosome miensa sa afi de na afi ma twene ama wadada me sa me ankasa medina chi akọ baby a ya sanfe no kọ no adwira ho e de akoto ne penini enim still ni omoka me kwa was it we dey call medebaba sa enene efie sei ni e ko fie nwotwe medebaba no sa mfie nwotwe ojiska 2016 ena se so e ko fie nwotwe ni na wakaso de oba no ekọ prisons ni bi ana se wode ne ekọ police also de meba no ekọ police na the prisons wode ne kwan ni ho no na ekwan ni ho na obi onu wo prisons no eden no otimi de obi ekọ police no o kire mu se na kire wo eto wasun o se ne ofa eye police pending wa money wo fani din wa money din se ajaka busa no wo fani din okehu ye wie ye ke be sane agu no wo fane so wo mo na eso e ma Ghana sabia ku sabia nyado empenefo no bi ye wo mo sa wo so de say Eric Tay Otu adwura prisons o epani ana ne rank unim ne rank se obey chief officer o chief officer ti se mfie nwatwe ni ompeso odu sika be ma ompeso odu sika adwuma no so wa fa ba na anko adwuma no so wa fa me ba na depending so se Eric Tay Otu die no waye wo yi waye oden wabu kwase ya ana wabo nyansa kro no wabo nyansa kro no
Tia. Yes, so pass ya den ma ho. Me pese mo report no. E mame. Ya ji usika ma ho. E ji sika no mame. Enti so far no. Wo frɛ no nsɛm ba bi na ya wota ka kyerɛ wo. Me frɛ no a nya o kan ne se o. Ure nya botre me de bro. Wo de oba no kɔ anaasɛ wo de usika ma ho. Se de me ba no ma hunu se ontimi fa no nkɔ. Noki. Enti o ka kyerɛ nsɛ bia akosi sɛ ya. Me pese me hunu sɛ twɛn no do ba ne be wuram anaasɛ twɛn no de usika ebrɛ wo. Ai o se me twɛn na o de me sika ebrɛ me. Na ntimfie nwɔtwe ni kɔ de usika be ma ono yentua ne ka. Yetua. No ni ba bia akɔfa sika no free ye. Me kwaje free bank no me ka kyerɛ no. Enos kwaje bra. Enos me kwaje mra. Wadamfo no ana obi na introduce no ema wo. Okay. Onye madamfo na minim no ewo adwuma na me angasa me wo adwuma mhobi. Adwuma de ahim. What adwuma? Na so ye oda man sa. Uhuni suba sai so onim no die seka uhuni suba na adu sika ma no. Okay, na mention that enim no company bia so. Na de odo afa kwambone so. Na de uji tum so odo afa kwambone so. Odo afa kwambone so. Efie nwotwi ni. 6,000. Papa ka de adwuma ka uska o. Me kokwaji free bank. I hope people see that. Say what you awie. I'm material. Sika ka de be bibi foforo. Obai kura kwa bi so no wa delay no abrabom. Wa delay no. Onim se wuntumi wa gisika no e de atwa wanuma na krewa. Okay, producer me hwe na yempusu ahoma no kwa adwira Eric Otai Otu. Adwira prisons. Na me kai se fire service ni gebi ade tia no disca no ba. Sa protocol no. Yan friend Mr. Tewo tu no producer friend no na me kwa adwadie mla sisi a ye kɔ ne kɔfa no. Okay. The number you called has not answered. Please call back later. Ya friend no, janso ya friend no, obefa ya friend no. Wan fa ye behu de beye. Ya friend no. Wonu akasa wonim de ntia ya friend na won fa. Wonim pa. Papa idi asemba ha no, ebeye bosome be numni. Papa idi asemba he no. Mia na me ye hu adwuma. Ma friend na enne wochena wonim de ntia won fa. Okay. The number you called has not answered. Please call back later. Odia woso baako busumanim ye kwon prensa. Nye musa no dentia papa be wan fa na dwuma. Na so papa on preso odin sika be ma no. Wadum no. Busumanim ye kwon prensa. Odia ye kɔ ye wie no amfa dia na ye bua payo. Da bi o ye hwe man nipa sisi nipa wa sempe nipa dwumadi ozu. Da okay. Fan wonfa. Noki. Onfa. Producer ha ho. Eye bua payo, no de bua payo ni bia die. Said ye misi kano no mia na me ye ho adwuma. Na me frɛ no a enne tina papa yi kura no kwa bi so no na se de wosi ama adwene no. Na me ka kire se ye adwuma no ye de abotre enne ye. Entu onya abotre kakra ema me. Na nansan kura no me ka se ene sa na tie dia me de ne betom framam kura o kyew me pa anya asem ketwa.
ɛyɛ Mr. Tay Otu prisons officer adwira ɔkyɛw me maame fa chia kɛseɛ enkɔma na asɛ hwedeɛ adwira man hene pia wo nana mɛkyia wo mabɔ awura wasase so deɛ